you want to talk? Yeah. Abusuafo a yɛhyia mu wɔ ha mɛda mo ase ɔdɔ soronko a mo ada no adi abra na MC no early day prayer auto it is well with my soul at once na many ase atata nisuo I started crying. My wife didn't understand why. But truly, I will say, for what I've seen in these months, for me to be alive, for me to be able to at least appreciate all family members who have gathered here with my right eye, I will say it is well with my soul. I hear a lot. I won't say I see, but I hear. I ask what is happening. What are people saying? Am I going to see again? I remember when we got to Dubai, the doctor was analyzing the whole situation and said, we need to check something because we still don't understand why the left eye is shutting off. So what we can do probably is to check on the nerves that connects to the brain. Straight away, all I said was, oh Lord, I've helped the blind. I've used my platform. I've worked and saved this nation. Will this be my end? I prayed in my head, and I know the Lord at the right time will answer this prayer. Let me start this way. Our gathering here, I remember when my wife told me that the family will be coming. I said, oh yes, my family also said after we're returning, they also want to visit. Then why don't we arrange so that they all come together? Then I said, yes, it is a family meeting, but let's invite some of the media houses to also broadcast whatever will happen, because though I am a property of the family, I'm equally somebody that people will want to know what is happening. I hear my wife talk to a lot of people on phone almost every day. There are some she will write when I'm asleep, then she will tell me, "We pray." No, she always say, "I want to say, we pray." In fact, she narrates everything, and I see the love Ghanaians have for me. On this fateful day, I had a call from Adoma, Ahinkro. In fact, from Suma Mahine. I'm in family tree. If you say, first of all, let me apologize for not acknowledging all the chiefs present. Togbeo, Mamo, Rekuku Wezo. In fact, na me hwene nyina si metie me yare na call by say Doma Mahine shefa me fish aduonu num no okay say yedi nkomo say me se meba na me se ampa o meba na nso me ho mfa me kra eno akyi kra no aware bi be koso ofie ha enti anhwa bi amema me ma no momo aba me ankasa de oh there be bomodin na bra. So I remember say I passed the phone on to my wife and on me kasa ya na they say oh obeba ho de in fie ho ne region ho no fi
Enti ɛyɛ den a ɔbɛbɔ ne ho mmɔden na waba. Enti me ne mpanimfoɔ a ɛwɔ adwuma mu angel edi nkɔmmɔ. Ɔmo kyerɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ wei na ama. Ɛna me kyerɛ sɛ daabi dɔmaa ɛyɛ bono ɛna mefiri. Enti yɛka sikasɛm bebree a anhwɛ a na yɛntumi anyɛ sɛ deɛ ɛsɛ yɛ no. Enti mesrɛ wɔn yɛnyɛ ne sɛ afɔdebɔ. Wɔn si o ɛdeɛ kakra at least nneɛma a wɔde bɛkɔ deɛ ɛde bɛtwitwa yɛn ho ɛne yɛka ho asɛm ɛna mede to mpanimfoɔ anim. Ɛno koraa no wɔn si o daabi na nase ne budget ɛnnuru saa na mesan ne mpanimfoɔ kasae na wɔn si o ɛyɛ deɛ wɔn bɛnya aba no monkɔ na monkɔnkɔyɛ ɛne yɛsi yɛkɔduru hɔ anadwo yɛduru na mehwene nyinaa sisi wura drugstore baako a ɛwɔ Adoma tɔɔ nnuro sɛ ɛbɛyɛ a adeɛ kye anɔpa a mɛtumi ayɛ adwuma. Nyame adom adeɛ kye yɛ na mehwene no mu nna hɔ papa ɛnso mesim ɛkɔ abɛmprɛdua ase ɛyɛ Adoma ahemfie animu mekɔ ɛna mefrɛ Nana Sumahene sɛ maba bɛdu wama obi abɛhyia yɛn de akɔda baabi a yɛbɛda adeɛ akye. In fact anwummerɛ no koraa mefrɛ ne sɛ amammerɛ bɛkɔ so yɛpɛ sɛ yɛkɔtwa but mmuaeɛ no ama ntɛm ɛbaeɛ na ɛnam de wei a na me ho yɛ me aduru a na manom nti na mafa mu ada ɛna ɔkyerɛ sɛ mo ne Sanahene ɛnkɔkasa ɔno ɛna Adoma Amahene atu ne sɛ onim amammerɛ no yie anaa abakɔsɛm no nti obɛtumi akasa. Ti yɛhyɛ aseɛ yɛ morning show ɛfiri Dɔmaa yɛgu so a yɛyɛ no a ɛna yɛgyaa mu ma studio wɔ Nkran ɛfiri sɛ na yɛyi asotwe sɛ Adoma Amahene ankasa ɛɛba ahemfie no emu ankasa na wabɛdi dwuma bi wɔ hɔ enti yɛtwa so wɔ hɔ ɛna me mmeranteɛ ebi na ɛwɔ ha yi Gabi Ernest ɛne team a yɛkɔɔyɛ ɔmo tutu machines no sɛ ɔmo de kɔsisi wɔ inside hɔ nti abere a ɔmo tutu no memete hɔ twɛn sɛ ɔmo bɛtutu akɔ inside hɔ na makɔka ho na afei ayɛ mewɔ hɔ a na obi baa na ɔbɛfrɛ me sɛ bɛa Kofi afei na amammerɛ kɛseɛ paa na ɛbaa bɛkɔ so na amammerɛ no ɛne sɛ ɛsɛ sɛ yɛsɔ egya a ɛyɛ aduane agya no na ha ne deɛ ɔmmerante no atutu machines no but sɛ woantwa a ɛmma no nyɛ fɛ na mesi okay nti hɔ a mewɔ Osmo Pocket 3 ɛwɔ hɔ ɛna meyiiɛ ɛna mehyɛ aseɛ sɛ meetwa nti baabi a megyina no ɛna nipa no san ka kyerɛ me sɛ daabi deɛ ɔbɛyɛ amammerɛ no ankasa no bɛbie ne kaa no pono no na wasɔ gya no nti kɔgyina ne sei ɛhɔ ɛna wobɛnya ne yie mahu anyina baabi a na megyina naa mekɔgyinaa hɔ medeɛ megu so a meetwa abrafo yi wɔ hɔ afahyɛ yɛkɔ daa yɛtwa a ɔmo tutuo ma ebi gu yɛ tiri mu na ɔmo to megyina hɔ bɛyɛ sima baako kɔmmienu deɛ mehu yɛ ne sɛ ɛtu ato mahunu hwee bio masom nyinaa mente hwee afei m'anim puru mogya sɛ m'ani afiri a nti memnemne yɛ hurihuri yɛkɔɔyɛ ɛne yɛde metena kaa mu na mesi ɔmomfa nsuo ngu taa wɔ mu ma me na mede to m'anim fi sɛ m'anim hyehye me asɛ gya na apuru mogya na mede taa wɔ ne kata m'anim na yɛde me kɔɔ Doma hospital asɛm no wɔ brepa mu but aka sɛ abusua hyia na ɛyɛ sɛ mebɔ ama ne yɛkyerɛ deɛ ɛsiiɛ ɛna ama mekyerɛ mu sei yɛkɔduru Doma hospital na yaw no ano ɛden mɛtikɔ ɛmeya na yaw no ano ɛden nti ɔmo hyɛ aseɛ wowɔ me mpa ne ɛbɛma pain na akɔ fam kakra ɛna ɔmo sɛ ɔmo hwɛ m'ani no so nti ɔmo hwɛɛyɛ no
na doctor for ne say aha enye kra enti omomfre Dr. Ofori edi amete ye no say or specialist wo enti omomfre no e owo bia omra ti doctor for ho no hyase e de ensuo egu mani no so omo de panie atwe nsuo na omo se efre no irrigation to mo horo mani no so a no omo akase menkata mani mekata ombisa se me hu ne sen me se ayesa abo ogu so sa omo horo ya na fi Dr. Ofori bae ni ye de me call baby a ehwe ani ohwe ye no se ne mpai a obo ne se etuduro no enwura mani no mu enko achi enkoka entin na ewo ho no efise yani no efa bi wo ho na eho ka ha adwen ti no wa sha ase afi de o se ebi awura mani no so a ohoro no a empie ebi nso awura mu kɔ na de wo ani mu no de obetumi de panie awowo eto na atwetwe na eya ti omo de aduro bi guso ana mani na etititi na de panie no e de eyi oyi no se ade we de ese ye ntem ne yekoye scan efise ompese obedwen de ohu no e wana me ka je se doctor no bia mia abom yutu o manim meti ha nyina ohu se me ho po me yam hyehye me onsan kra nkan kra nhye sem bi se o ebe yi ana se bibi na o ka nsem se ye bebu ma bam wan hwe kra na o se o me de me ye doctor no kra me hu ena me ka ti sa bre no Ibrahim ne wo mo ana e wo ho so wa o mo nyina dan mo ani ena o mo so me nsenum fisena me ya pa ba ne ye hohoro ti ye hohoro kakra na afi de ai se ya no ko form kakra na menka ho ne nyina nkosi fi se ye beje bi wo ho ewie ye na ese ye ko brekum ekotwa scans wo ho ene ye koye ho de enso baaye ye bedru ye e bi sa doctor ne se ohwa ade na obesusu na o se won de onya ya kumase anase enkan tentem ya e bi se camera na me di twa no abra ohwe se de camera na animu apaipai no na ohwe se na camera no kura me wo manimu no a osuro se ye ne nteman ka ebeboa sabre ni mu na meire nso afre bi se na pen na no edinti ye ma me tramadol ne ye wo mi bi ne ye wo mi we nti meire frɛ se osra omontwe referral na yemfa me emra sabre no na plane nya ho eden me ankasa so na ma reata so in fact anese fo ne omo na ho nyina me ka che omo se o ya horo mani no so kakra mo mpa hwehwe wa ma me hye na still makwa ye adwuma no fi se 25 years doma tie na me nso metumi aya at least enti mo ma me hwehwe wa but na transparent ena ba ko si o se de wani na aye ko na aye we no asem we nso de ye mpese media fo ibeti wan hwa na yatamfo anya enti sade a obi ton ahwani wa bi tuntum bi wo akire ha nti yenko ho na yenkonkohwe ti ye ko ye ne ma me ba ko na me de hye na me si yo ene yenko ahemfie ho na me nkonkohwe se duru ho na se panie na ya wo me no pen wo form kakra me hye ne hwani wa ye tuntumi de me katamani kro obi enhu se makatamani metumi aye adwuma ne kakra efise na ma wiata so se afahye no meye mafamu de bia e de aboa me kodru ahemfie ho mantimi ansi fom meti pai me tika no sa na me se da bi yensan fa me nko hotel ho na me nko da kakra na bia de enche no ya afahye na ankasa no metimi anya hwe no ya fra mabrako
no nso ewo Kumasi a ɔba nti obetumi aso mu na wayɛ kakra na ahoɔden ba matumi abɛtoa so. Afei adeɛ kyeeɛ a m'ani nyinaa honhono akata. Ahomakye no kyerɛ sɛ anadwo no deɛ manna mpo nti si a meka sɛ meti pae me meti kɔ dwa me but mayɛ sɛ mɛkasa ansa na menim deɛ ɛbɛsi at least metumi kasa ansa na deɛ ɛbɛsi sia at least makasa bi sɛ ɛhwieyɛ ɛbisi yoo dabi ɛyɛ powder kɛkɛ na ɛgu n'ani ɛbisi dabi ɛnyɛ saa meti bi me say hey Ghana for at least mo bi mfanya me na mia abunofo afei ebeduru etfa ka na ahomakye no fi sɛ na afei mani no me ho hwe bi o nye ba sunwan ebeduru sunwan meda passion airfo ase call so komua ma afei de mo frɛ pilot no sɛ ɛwɔ mu sɛ wiem hyɛn na yɛ ma nanso situation ninti ɛnam so ɛma mo bɔ mo de me beduru nkran yɛduru nkran na meyere na ayɛ arrangement a doctor for aba fie na doctor baako ɔhwɛ ani na ɔsɛ ɔsɛ mo yɛ dɛn nti ɔde aduro bi gu so ɔsɛ ɛma baabi a ekuro wɔ biara na wobɛhu sɛ ɛhɔ bɛyɛ kala ɔde gu so a ɔde ne machine hwɛ ya na ɔsɛ ade wei deɛ ɔhu no ɛbɛyɛ a yɛmpɛ ntɛm mpɛ baabi mfa nkɔ but animanim yɛ no ɔmbɛyɛ deɛ ɔmbɛtumi ɔyɛ deɛ ɔbɛtumi ɔhoro so ne yɛde aduro every 5 minutes biara ɛhyɛ aseɛ na yɛ 1 minute biara ne yɛde bi agu so na ɛkɔ 5 afei deɛ na yaw no ɛba fam kakra ba yɛduru anadwo a mentimi nna ɛba saa nyɛ sɛ mekata m'ani a nneɛma a mehu no nsɛm wei no mɛka agya bi mentimi nka ne nyinaa ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ yɛde bɛto abɔnten ewie yɛsɛ hospital bi wɔ Osu yɛde me ato kaa mu na yɛkɔ yɛbɛduru fie anwummerɛ a na mabisa nana sɛ nanana wate dɔmaahene nka yɛwɔ hɔ no awuraba a yɛkɔ asii no so no ne din ne yɛ Linda ɔka kyerɛ me sɛ wabɔ nana amanneɛ na nana se owie afahyɛ no pɛ mete ne nka ɛnyɛ sɛ sika bi ɛna mehwɛ afiri ne hɔ but mehwɛ sɛ at least ɛnɛ meduru ha mehwɛ nipa ɛte ha na mebisa sɛ this could have been my funeral ɛfiri sɛ nansa yɛ na mete sɛ yɛsɛ etuo kuro yi abɔ obi ɛwɔ nungua hɔ nungua area hɔ ama nipa no awu ɛwɔ yɛ na me sɛ nyame dɔme nananom nso agyina m'akyi ɛfiri sɛ na ne nyinaa mu ɛkɔ wieɛ na atwa sɛ yɛkɔ amanɔne na afei ɔfankyɛ me sɛ mapagya me ti ahwɛ soro mesi me tiri ase a bi wɔ hɔ a mehwansi a na mogyaa wɔ mu
yɛkɔ amanɔne ɛkae sɛ mede yɛ calls ne bi na doctor ɔbaeɛ na ɔkyɛke me eye pressure na sɛ ɛwɔ soro nti ɔsrɛ sɛ nsɛm no bi wɔ hɔ a ɔmo ka a ɛma me nte nti nkɔmmɔ no bi wɔ hɔ bɛhu sɛ na afrɛ me yere no aka kyerɛ no bi wɔ hɔ a na mekae sɛ baako koraa deɛ Angel CEO na ɔwɔ hɔ ɛyɛ Vincent oduru hɔ osu saa menim sɛ deɛ doctor ne kaeɛ no sɛ ɛyɛ deɛ ohu yɛ o I don't know and na ne nyinaa mama yɛ basaa but na me wɔ gyidie sɛ mangu abrɛ atuo no tooyɛ no menim sɛ nyame ɛwɔ biribi papa bi a ɔbɛyɛ ahyɛ asɛ no afei deɛ memia m'ani na mahyɛ keki mede m'ani ɛyɛ nifa yi a na makyia no de managyi saa sɛ nana bɛtoto nneɛma na yɛtumi atu kwan akɔ akɔhwɛ deɛ adɔktafoɔ a ɛwɔ amanɔne ɛbɛka na yɛgu so ansa na afei deɛ yɛkɔ dwumadie bi baeɛ yɛbaeɛ afei yɛwura dan mu a menhu hwee bio na me sɛ nana mu ade no madundum light na ɔsɛ light nyinaa si so sɛ na sɛ na nka right no koraa hu na me sɛ ɔnsɔ na waprɛse kɔ soro na de aba fam na me sɛ daabi at once na ɔhaahae ɛna ɔsɛ daabi me ne wo mpanyimfoɔ no bi adi nkɔmmɔ mekae sɛ ɔne ebi di nkɔmmɔ ma ɔmo yɛ sɛ ɔmbɛyɛ ɔmo afa mu deɛ biara de aboa yɛatumi akɔ Vincent baayɛ bɛka sɛ ɔne Dr. Kwaku ɔtea di nkɔmmɔ nti biribiara bɛyɛ fine but na baabi a m'ani no ɛrekɔ no nana sɛ aha ɔka sɛ ɔtwɛn a ɔnhwɛ a na akɔwie bɔne nti ɔyɛ ntɛm ɛdi kan de me kɔɔeɛ mmom kɔkɔhwɛ ɛyɛ ka deɛ ɔmbɛka ebi wɔ hɔ a mentie bi fi sɛ ɛma me pressure kɔ soro na yɛsan baeɛ yɛbaeɛ mu Dr. Kwaku ɔten baeɛ wobɛhu yɛ no ɔno nso su in fact ɔno ankasa koraa deɛ ɔno ne ne maapo ne nana samoa ne aberanteɛ baako a na ɔka ho na obiara yɛ mmɔbɔ ɛfiri sɛ Dr. Kwaku ɔten deɛ operation ɛfa ani ho wayɛ bi pɛn nti onim sɛdeɛ ɛteɛ onim ne yaw ne ho nsɛm ne sɛdeɛ ɛsi teɛ nti yɛyɛ adwene sɛ yɛbɛsan ayɛ ne yɛasan akɔ bio afei deɛ abrɛ a yɛbɛtu kwan baako no I think sɛ obi hu yɛ o sɛ sɛn o ɛna ebi mo hyɛ ase atwerɛtwerɛ yɛ sɛ yɛabɔ me tuo yɛayɛ sei at once na ebi mo aba social media sɛ o yɛmmɔ me tuo biara na etuo no a yɛtoo yɛ na ɛyɛ mfuturo no bi gu m'ani ɛnyɛ nokorɛ nsɛm bebree keka nsɛm na me sɛ nti deɛ si yɛ nyinaa obiara ntumi nka bi ma me nti bi wɔ hɔ a me sɛ ɛduru baabi a mea metumi akasa ma me ho a momma me na menkasa ma me ho ɛfiri sɛ Ghana ha sɛ yɛtwa ntoro no wanyi wo ho ano a na bɛyɛ nokorɛ na Ghanafoɔ agye atom afei ɛduru anadwo a menna adeɛ kyee baako ɛna meyere sɛ daabi bosome ni ɛna mefiri dɔma abaeɛ dɔma mpanyimfoɔ ɔnte yɛ ɔmo nka na onim deɛ ɛkɔ so na ebia na nana dɔma ɔnte asɛm no anaasɛ ɔnhu sɛdeɛ ɛteɛ anaa ɔmo ɛbɔ no amanneɛ no ɛka a ɔmo nka ne sɛdeɛ ɛteɛ nti ɔbɛyɛ video na ɛno koraa no ɔyɛ na ɔde atwe adwen asi deɛ ɔmanfoɔ keka ne nsɛm a ebi mo ɛma no akɔyɛ sɛ ɛyɛ agodie bi fi sɛ ɔne ne me da sɔre
Abraham abɔ kwatere kwada hɔ a menhyɛ hwee no mene ne wɔ hɔ ne nim deɛ mekom enti ɔbɛyɛ video Ghanafoɔ san ba abɔnten so ɛnyɛ nokorɛ yɛmfatuo bi a mmɔ m'anim afei yɛwɔ hɔ na Dr. Kofi ɔten baeɛ sɛ wate sɛ Vincent abɛbɔ no amanneɛ sɛ video bi wɔ hɔ ɔba bɛhwɛ me na ɔpɛ sɛ ɔhwɛ video no yɛyi video no wantimi anhwɛ ɛna ɔsrɛ sɛ mana na nkasa bio na ɔmfa video no ɛmma no na wɔn nkonko yi wɔ TV so na Ghanafoɔ nyinaa hu sɛdeɛ ade no ɛte ankasa na ɛba ne saa wɔhu in fact na abobɔ figures a estimate over $400,000 past 500 saa brɛ na estimate a na ɛdi kan aba just a million Ghana cedis so Ghanaians should sit there they should drink water in chillers ɛnyɛ sika ketewa enti and they should stop making noise sɛ ɔkɔbɔ video na ɔmbɛtumi de number bi ato dwa na mewɔ adɔfoɔ na adɔfoɔ no bi atumi ayɛ mmoa ɛna meyere nana sɛ daabi ɔde video no bɛma na mmom si ɛkɔ srɛsrɛ sika ɛwɔ TV so anaa radio so deɛ sɛ n'agyapadeɛ a ɛwɔ nyinaa na ɔbɛtɔn koraa na ɔde ahwɛ me a ɔbɛyɛ na mmom si ɛkɔ srɛsrɛ sika paa deɛ ɔmpene na Dr. Kwaku ɔten sɛ iyo wate anadwo no meda hɔ mekae sɛ ɔyɛ ɛkɔɔ ɛfrɛ ɛyɛ Sadiq ɛyɛ Sports Obama morning show host sɛ ɔsrɛ no wate sɛ ɔna ɛbɛbɔ video no mo nsrɛsrɛ sika biara na yɛn a yɛbɛyɛ deɛ yɛbɛtumi so bɛbɛtumi aketa will you wait you are shaking no enti ɔmo kɔbɔ video no ɔmo kɔbɔ video no afei deɛ Ghanafoɔ hu video no asɛm no saa sei na ɛteɛ ne nyinaa mu mekae sɛ asɛm yi siiɛ ɔpanin baako baa ha a na ɔsɛ ɔna ɛyɛ committee chairman ma afahyɛ na ɔno ankasa na ne ho mfa no na afahyɛ no ase koraa no ne pressure kɔɔ soro ma ne mene hwee nti ɔno ankasa aba nkran a ɔhwɛ ne ho yadeɛ na Linda bɔ na amaneɛ sɛ asɛm no sei na ɛteɛ nti ɔno nso baa sɛ ɔba bɛhwɛ na ohu deɛ asi na watumi akɔbɔ amaneɛ sɛ na kyɛ sɛ silaa no obiara nka ho hwee no nana na me phone no na mentimi sɛ facial recognition koraa nhu m'anim wonim me password no bɔ no frɛ suma man hene ɛfiri sɛ kɔ a mɛkɔ nyinaa mene ne di nkɔmmɔ saa nti Saturday na wanhu me wɔ hɔ no at least ebi a wate nti mekae meyere frɛ no ɛna ɔsɛ nana suma man hene ɔmadi wo ho yaw ɛfiri sɛ wo deɛ yɛne wo te sɛ busua menim sɛ wo ne me kunu ɛyɛ ayɔnkofoɔ koraa ansa na wokɔ akɔdi hene enti anka asɛm yɛ siiɛ wo deɛ yɛmfa ne sɛ ɛnsi wɔ dɔmaa ɛsii wɔ baabiaa mpo a anka wobɛfrɛ ɛbisa sɛ me nua no ɛte sɛn but menhuu sɛ wafrɛ mpo adan deɛ na moate wɔ hɔ anaa mo nso moafa ne sɛ ɛyɛ agorɔ no bi na madi wo ho yaw paa ɛhɔ na soma ma hene sɛ menni me ho yaw ɛfiri sɛ menteeɛ na abra afahyɛ no ɛkɔ so no Saturday no ɛna mehuu sɛ Angelfoɔ no ne Kofi TV ne media houses no wɔ hɔ ne Magraheb na mbisa dɔma ma hene sɛ na Kofi Adoma wɔ he na ɔsi Kofi asan kɔ nkran but when misa no details no na kyɛ sɛ deɛ ɔka nyinaa di adanse sɛ na dɔma ma hene nim sɛ deɛ ato me ni a ɛne nti mantimi antena hɔ to dɛ ba na ankasa a mesan ba nkran nti ma nana ani ne ho yaw na nana sɛ ba afei deɛ meteyɛ bi makɔyɛ video sɛ ɛna nana pass mama hene kyɛw wampa ne kyɛw suma ma hene mmom na kaa sɛ daabi soboɔ no mɛmmɔ me soboɔ sisi a afi sɛ menteeɛ asɛm wei ɛwa
na ne tintini tie mu ne se eye me ya eduru ba bi no nsem ni bia na me te na me se se ne nka me we anka eye kasasa eye ebi se kasasa de ne eye Debi abra ye bobo sika no so na mehwe yawa menamu na mehwe de ekoso na say e de enko but na we kan share o ma kan share ni say adi we de if you say entia eso mani benkumi ekoma dwen mu na eho aka. In fact, operations are omo aye pay ensia operations mako so na ba ku kra scan na de I say the akai de gisi eja na wo mu saa na ordinance fi se ba bi e wo no ye ka se yi a wanhwe a ebe wie no na asia kofa ha ofoforo e de aba but eni no eye intelligence say ebetumi a heal with time nti yenya no wo mu kakra na yenhwe ye tutu ho kwan ya ye de ebetumi bia nti na ye me de se nananom nyina ba minim se de asi mu begu so nsa fise mentiasie afe mi wo ho abra mi wo ya umu ye wo akwantu mu a ye hwe me yade menti se nipa mi ensa ne ye ko e de otoso mi ensa no e bo video bi na menti se obi kasa meti ne na me se enye me CEO Vincent ne kasa yi na afedie okasa ya de okowie ye ne se kokura man fere se obehwisi ohwene so a me se me fere se me de aduro beta so na me se hey Vincent me am CEO and then the company brand who here o chen me nkwa. You don't care about my emotions. You don't know what I'm going through. I feel now be caught in negative energy. And your money say. Do you know how much has been spent? Tibobo figures. Nana figure na for being free. How not a tiny yawa me nemunumu. Nana be a video back. One broadcast over here. I'm saying Nana. Kana for because of a video. Yeah. One more soon possess obi mrenisika. Oye video ni wiye na ya abrefo ba fie ha ohun se the situation netie o si a meye calls bi ahwe na onko a ntimi mfasa aka we sa Dr. Kweku Otiamboa but still I ka dan ni mu no so eno ye calls ni bia fro ni Ibrahim Mahama oti ya na o se Kofi Debi meye enumu eno ofre me line so oni me yire kasae no say na abresi ye no na munya plane man aden na wan frɛ me wo frɛ me asenka me de private jet be ko doma akɔfa na bankan ebi se nkofo fi se me private jet no eye luxury ti but eye aho kyerɛ ti say nti ena ɛwɔ hɔ wo frɛ me anka ba be fa no dodo Abrantie we sma wasum Ghana. Come ba be fa no. Ehwa o say mon send the account number. Afedi me te se me ira frɛ Dr. Kweku Otense. Me ne eye opani Ibrahim Mahama kasa. O se obema ye sika sei. Omo aye sika no kra na enyanto account no na send it. Picture na dia deposit o mine no send the amount no send the amount we let me say hey obi a
anka what is a doctor kwekwe things about no obi boa kro almost mpo no what simple say obi boa na just akwese se kan enso mpo abra opanyi Ibrahim Mahama ebisa no se opanyi kan de edoso chance anenso manya bi me papa di bi aboa ebusuafo di bi aboa mi anka sanso de ma tonton de manya nti yenya say kra yebetumi akọ because omumma ye full figure no estimate ehwa o se wo pekra hospital ho enkrata mo de amaye no metumi asende ama o se ye woni pa ye gesa ne ma no enye Kofi tabi mama ya kan number no afedi emiti Vincent interview na efri sa asemisi ye kra be pemene minhu krata bi ampo minwa wo betena ho na de ade kyerɛ wo ne phone so nti sɛ wo pɛ sɛ wo nya copy sa o kyerɛ estimate no just ka sɛ nana me ko doctor ho me hia krata no sɛ be ya but no me how mu nti na me bisa sɛ enti me wuya anka sei na machi be etru baby a esese ye bompa ye se nyame be man subone atọ ya brabom na apanjense a enye a etwa ye ho ahia nyina so ne ye ho se asanjense we sa na da so keke emawu ku ensem se de me kan me nkan nyina efise ye be koye nim me kwati a o se na binti America sa ne se mahu se obi aye go fund me magra help ofia onim ka na ebo ko ha na oba ha ti wo hwe ni video na oyeye na wa mo obi ama ne ono a na ye na de se na dofo ene ebi a nipa wo mo dome ebetumi aboa enye na na ne ka so onye enti so hu so obi aye a woni na na wo sa o frɛ ne din enkomo mu nkomo anka betumi afrɛ nana ma who go find me na every day na wa kyerem me kai sɛ maga video ye enam ofi ha nsɛm a wote Dr. Kwaku Oten baaye na mane ode be boy na mabusuafo ebisa sɛ na den na angel fo aye no si na me yire ka kyerɛ mo sɛ Dr. Kwaku Oten aye ade obaaye mpo no wayɛ sɛ domahema onim no pa nti obɛfrɛ no onne adam fofo nti onne be di nkomo na o ma hwɛ de o betumi ayɛ de afa ho na efiri hɔ no ɔfrɛ na ba akɔbɔ na mane efiri hɔ ɔfrɛ na onya no enti me kai sɛ ɛkɔba sɛ enye nkomo nyinaa na de to badwam nanso pani na frɛ yɛ sɛ enye nkomo nyinaa na o si da bi enye se bia but na ebi ka sa sɛ wonyɛ hwe na o kyerɛ sɛ da bi empo baayɛ no wo yɛ sɛ asɛm we de ɛsɛ ekodoma hene ho enu echiese ekoye police case no kure akwakoye police case bepemene di owu ye ne de ya chi suspect ya ye nwu ne de ye phobia ho otem o won kwa ma ye nwu jiwawu Ghana na I will never wish this on my worst enemy. Ebi kansem mesre adwuma we nyina ye bi but edan no contractor no gusu oyi kwan kɔ ene me na aka me dan onya nyiwie enti wo kasa mesre no ahwe ni ye na Areho. In fact, medda busuafo ahia wo ha ase. Medda mo ase papa. Na mame na opani Ibrahim Mahama nso ase. Yami nhyira. Wa koma pa. In fact, enya me nko aminim stories amaya. Wa fa akire enamo edi so. Afre na mama nipa na akọ na waboa wo mo
Make us say, Mede 2 years, there be. We puno, we say, na figure we want a car see and fan 12. They say, anymore. They say, we are dear back or ha. Pesa back, Sabin Kumbe home. It wasn't the amount they were mentioning. We be the figure to get some be. Many maybe almost Kofi finding in every year. Meda aboafo bi nso a aboaye no mo mpese bebo wo mudin na na ya abrefo nso nyame nhyira wo afia pokua nyame nhyira wo no frɛ oni ne kunu no mo bompaye Dr. Kwaku Otin nyame nhyira wo na ye wa fam de It's okay. na It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. minyaya It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. said ye me frɛ ya me ka kyerɛ suma man hene sɛ nana mani amie no nyina nhunu ade o me hu ade ɔse ho Kofi men kasa wo be hu ade ye positive It's okay. It's okay. kenso ni nyina mu nana what by inauguration Eye. what by vetting Enye hwe wo ya nkobeba ti twa so. Wo nkwa wai eye. Why me? Oh, Jai. There's no need. There is no need. no kwasem ne sɛ me wi a menim sɛ nka nipa bi ana me hwɛ sɛ ɔmmɛkyerɛ me ɔdɔ kakra anka saa bere yɛ bi anka ɔmo aba Nesika. ebi wɔ hɔ a adwene ne sɛ o ba no wabrɛ yɛn sika ebi yɛsi awerɛkyekyerɛ yɛfa no wɔ nipa ho Yeah. at least sɛ mehu sɛ to ho akyɛ dwuma a meyɛɛyɛ deɛ meyɛɛyɛ no nyinaa no obi huuyɛ but menim sɛ Ghana mayi makoma mu Eye. Afada, it's okay. na mɛsrɛ Ghana nyinaa sɛ obiara ɛnna No. meyere ase ɛma me Eye. Ehwa na ewie. No kwasɛm ne sɛ Eye. Oh, emo ye de. Afada, please kindly listen to eduru saa bere yi a ebi dwane It's okay. It's okay. It's okay. na Eye. anadwo ɔnna o ɔnna Yes. na watumi atena wei ho a berɛ asɛm isiiɛ mo asi pɛ sɛ ɔmo post video yi ɔse daabi ma mo post a anyɛ hwee me kunu yɛ bunu ni me mma ɛyɛ abonofoɔ ɛkɔfa animguaseɛ bi ade brɛ bunu a ebi bɛka me nti mo obiara mpost atumi atena asɛm yi so a bosome Na what trick? afei nana nyame nhyira wo nyame nhyira wo na Eye why? Afada. ɛnim sɛ Eye. nyame nim deɛ ɔyɛ Amen. Amen. meda mo nyinaa ase abusuafoɔ nso a ɛfiri Listen to me. It's okay. Okay. mame mu na abusuafoɔ ɛfiri tema Omunim, they know. God bless you. See, take him on. In all things, we will give thanks to the Lord. It is well. It is well. Next to speak to the media is Togbi Bata Azaglo from Kita.